Yama. But what the person mamma say, a journal of my cocoa, Madame Napam. Also, from a community, I know sermon and soon jai. I shall need to not make the bar. If you Obi knew about the Bob Tan. Oh, yes. Stop one, mother. Why would that? Oh, I see a child, and I want to me. Your child won when it's in a yaw, and I know you're dead. Not a yaw. What's our yaw? I want ya. Our yaw. Fine. Obi also knew what about wood or Batan about. Bible see and Chakwan or Quampon of us in no way. Gifty. Wash it. Jane, ya woman. My last one cry chain. I can also was 17. My last one 21. I call our blood was no on a couple. You a picture. Oh, mammy on town. Oh, mammy, upon you. I call mammy and come for 20 years. At your age 14 years. 17 years, we both got 3 years. What's that? Power. Now for far. Dressing bassa no dressing. Am wow. My man is so more for baby beno am wow. Tie. Na madam baby, e ba mo ba bre wanta. Ba me we fall. We are fall. Ba ba bre wanta. It's a crow we hear ma wo ma me kaka che wo master no. Jai. How do you go to? Coming control to me. Scam one for one. Yeah, can you watch a year to work? Paso, so say, then Madame Le Pamon. I don't say, you are not a color, Madame Le Pamon, but Madame say, I'm not all doing the treasure, so I may have come with me. I know Madame Le Pamon is free. You say, Opera. I am opera. Sorry, nothing, sorry, I bet you know. Who calls you? Actually, no, let me go. I'm just simple, so I'm going to manipulate before the first in India, send an old consumer or diggery. And then a man about that. Let us say one can be an intimate culture, eh? The old your man, or bound to be our bail down. Say, Mamma, make us some trouble here. Mamma, so to think the show good so. Oh, channel, we didn't say. We're burning in here. That's what 1 year was available. So, burning in English. That's what 1 year saw there. Sanity. Me say, sanity. It is the office of Obano, or the year where any of them. If no mamma that. Mrs. Say, hey, watch us. Mrs. the Obano, every day you will any of them. So what did I make at all? You're too full. Washing over me, who shot for that? Yes, who should shut eyelashes? Who shot for that? What should show more? Who shot? What that would be crazy? Who shot? And then now that's the only thing you need to grab, which means to shine eyelashes, so more. Are you crazy? May I catch you say, Jai? Really? Now, who can who for mascara? And then so, what for them and what would you? What was who fortune? Oh, yeah. And many that's what. What was who you paying about Abrabon Cordofon? Who been who class of for Sayapan? What is sister? That's a minute or send Mr. Man, so don't take the
metu one befa Mama so me so ko se ose Mama so me so ko se me nya so ya na me ke bia me gifting ame dunia mesro ose de yakenya ya tie sro de mo de mo mani ko de yakanya bobo ho ba e bi si bi oba tambi na oba tan baba so ne lam so wo pa so no ye kristo bibi na nya to ba so no ne nka asoko wo yi ente asamisi obi no na de papa na ni nyamo obi no ba wo ba oba ka so akola no be so etia no nene di na anko mi ye sema di se on tun si to ndi se oni nyame a osacha di fa osacha di di bia ne kama na tena se na me ma tebe sa basa no o ma mi do kan se do be woro na ye kama so mo di ma ene ndi ojuma be ma mpo ndi ojuma be ma oba fun obedu o kon ko si aga na kon ko o ka da ah ali ai ojo ka da oi ya te papa Gifty what I bempa antina do mame ba no o te ti ana on me ko so ejuma ma so madam na sa pam wasa pamome wasa se me ba ni yare nsa bi kunu ti o na so ti ko fu ko shen me ko ka ta madam ni me so na me nam fie it's na me mbe ejuma me na me ti na me de me ko shen me ba no oh no ka ti me ba madam na ka ta sa me nam fie na so madam no so nyem so ti fie se me tu ni so papa mo ne ka sta we there ene me se me community na fie me so ko ka cha madam no so se me ba ni yare ti na me ko yi ma me ko si ye me ko be tele me na ema na no we no we what to do no se da beno me o ma muito rubi ade o be fa o se wo no be wo no eja wo so na ade nji no me ware aso ye man na se some question ma so ko na na ka se na ka so ko ne asanta lo no na yeti o de be ta dia aju ko kukufu anasa samai ana akoto no enti ebi adiko na beto no e won ma me say on small more case say case esa akobra enti baba nante ti wo ba na taxi drivers for no mu be si asamai for e mo ba no mo eni bia lodu amba no ma ko be si wa asankale sa enti man temo e won kwa be be ni won no no e be be ni won ti boy be very good class o sa me taxi driver ken won so e boy na down na je se do so ba ka tell boy ni say me me na tami so na ti taxi driver ni bi kem enti me mpana no ana dey police ni bi so kokofu bla na fa mi fite puto na kokofu na bra na fa fite puto ja ba ko oni mi to andi mi case ke ti kokofu na so wani mi ge bu asama na ge na be no wa be je na yiwo police station no mi to ko signboard bi na o de me ko police station wi no sa dane na so sa de me be sini ko wa ndi mi ke ti du ko me jira ko ti bia on sini a ko signboard ni asa be na ko asanka police ni mu na o se bete on so ba ka che ma me na se mete sa papa ni ke mu na me dina police station no enti me mpana no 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 so okay ti boy na ti ye no so tell me plan taxi driver so na dia yes ni na dia me so ka dia me kan ma me ko so ka se nya ne ke so na boy ni gas ya kana police ni so do wa kan mami misawo se wono anware wo nti wo be ware foforo nse wo ba no kan so be wo sai tu wa dwene mo be wo sai ba wo tre na ese wa wo wan nti akatu se ko hia be ma bi a owo ba no so be ware wa be pene ara na ampene ko hia be ma wo ba dada no so be ware wo mpene nti wo gidi se be ma bi so a wo ba be fa wa wo ba ba ko no be ware was a mistake bi wo no ma waye
ama abɛyɛ nsunsuansuo bi da w'anim bana sɛ wadwene nhyɛ da nkɔɔ so wofo sɛ woyɛ young girl wo ho ɔfɛ woyɛ kɔkɔɔ wobɛnya bɛrima but mmarima no aba no deɛ ɔpɛ sɛ wobɔ bra na ɔtena se ma ne da akyehyerɛn no ɔpɔ ɔbaa bi a so ɔkɔ fie a ɔnte ne ho asɛm bɔne so imagine sɛ bɛrima bi aba wakwam na ade ne ba bɛkyerɛ wo maame a nti waa gifty wogyidi sɛ ɔmaame bɛka ho asɛm pa akyerɛ no ade nti na maame ntimi nka ho asɛm pa nkyerɛ bɛrima a wɔbɛware wo ɔmaame mpɛ w'asɛm ntira nti na ɔnka ho asɛm pa ɛdeɛ ne kɔbaeɛ nti maame mpɛ w'asɛm moyɛ sɛn moyɛ firi ɔnko ano mpɛ w'asɛm na sɛ wo 13 woanyama wo na ɛdɛn na deɛ ɔno wodi n'akyi deɛ wɔno nso nwɔ wopɛ na ama ɔho mɛmsi wɔ asɛ sɔfo na mɛsɛ asɛ ma woyɛ na ɔne ne woyɛ dɛn ɛna wokɔfa bɛrima no kɔtɔ ne maame mpa so Mama mu bosa unja mama me gume ni mafuta na ngizo na plani mwana ko me na me pre me say ati sa ne na ni so ya ka ti sita Mame sɛ asɛ bisa mi bisa kwala ni nyinaa bɛba saa ba bibio so deɛ di nkan abɔfra na gye nsɛm ɔn sɛ awerɛho a kɔmete sɛ wo bɛnya mfie dumiɛnsa wakɔnyam awɔ yayaya na still bisa no question no wanwo natural birth yɛkɔtwa no na akwala afei na wasi so wɔnyɛ mfie dumiɛnsa yɛtwa wanza na yɛyi akwadaa wobɛkɔ second wa no wobɛtumi awo natural birth you can deliver naturally yɛbɛsa akɔtwa wo hwɛ pain na wobɛgo through ma mesrɛ wo akwala na sɛ ma wɔka nyinaa ne sɛ wompɛ no asɛm nti na ɔdɔ ba mentimi mbua wo fɔ ɛna mentimi mbua wo pɛm deɛ mɛka ne sɛ maame a woyɛ ɔbaatan ɛnneɛma bi akwala no mu firi wo ho nti ɛkyerɛ sɛ wompɛ no asɛm mesrɛ ɛnneɛ bi na wɔda n'adi nti na ɛma wo so woda saa ne yɛn adi kyerɛ no a wɔyɛ ɔba wontumi ntu nsono na mfa haba yi wontumi nkɔfɔ obi ba ɛma mɛyɛ wo ba ɛte sɛ de nkora deɛ aduro no ayɛ te sɛ wototo bɔɔdeɛ womu ani sika wo no adaadaa no a ɛbɛdodo kama na mmom woyi w'ani firi so ɛbɛhye nti afutu a yɛde bɛma wo ne sɛ abɔfra no wosan ne nakɔ fie sɛ wo ba no one ɛma ne nhaw ɛnyɛ wo ya sɛ wo ba de waba nhyira yɛ fɛm ɔpɛ sɛ wonya ne maame back fi sɛ wɔnyi ni sɛ bi a wona awo no ɔn sɛ so obisa wo saa kwesi no sɛ nyɛ wo ba no no aka na ɔhuru baabi a ne maame wɔ sɛ wo ba no no deɛ a da wɔ dɔ adi fa kyerɛ no wohuru sɛ yɛwɔ awofoɔ no bi wɔ asaa no wɔteɛ ɔmo yɛ hɛn ne nkyerɛ sɛ bi a mempɛ w'asɛm o na mmom mepɛ sɛ nka deɛ memɛka wo bɛfa ɛna akwadaa no mfa nti yɛsrɛ wo bra fam na yɛmfa awurade su ɛmfa ntete mmɔfra no na ɔmo yɛ yie a ɔmo yɛ ma awurade ahennie ɔmo yɛ yie ɔmo yɛ ma ɔman no nti yɛbɛsrɛ wo yɛmpɛ sɛ wobɛtoatoa ne pii na afei na wobɛbɔ wo kɔ adu ɛde akyerɛ abɔfra no ɔte sɛ yɛmfa no so ɔyɛ akwadaa na dwene wɔ fam wo ne maame wode ne kɔ na ɔkɔ akɔtete na ma abɔfra no ayɛ yie na asomdua aba fie yɛmpɛ sɛ kyene bi akwadaa no bɛsa de mirika aba sɛ asɛm a yɛkaeɛ no afei dɛ me maame ayɛ ama no atra so nti no mentimi ntena fie nti mekɔ yɛserɛ wo ɔmɔne na akyi abɔfra no fa no hyɛ wo yɛ na ɛtetene ma yɛ
na baabi a waduro no deɛ wogyaa no a deɛ ɔbɛkɔ akɔfa abanyɛ bi ne deɛ ɛwu ne mmom sɛ woka no bɛn wo a ɔbɛyi ɛne mafoto kakra Pacha de meka no nye ebufuo ase. But the meka cha ne se me pese obewura nkofo de. Se me ko beti, wo ma me ni TV a, ya me na ni TV me. Se me